Baabi a. Yes, dear. Biribi abɔkɔ. Nyame adom. Weekend no ɛte sɛn? Oh, Nyame adom brɛ na na ɛwɔ mu but mewɔ nkwa wɔ ahoɔden di. Yeah. Na nnura asɔre nso mante hwee koraa na yɛse Thanksgiving. Yes. Biribiara mu fa Ɛyɛ aseda. aseda. Biribiara Ɛyɛ ɛntwɛn aseda. ma biribi nto ansa na wada ase. Wɔn sɛ afia yɛ a meka nsɛm sɛ ketewa no a Nyankopɔn ayɛ de ama woɔ no Oh. sɛ woda ne Woda no ketewa ase a- no ho ase a Deɛ ɛbɛba deɛ wɔbɔ ɛbɛboro ho ma ne yɛ w'adwene so. bebree. Ɛbɛboro w'adwene so. Ɛnso yɛn na nnipa bebree yɛ boni ayɛ. Yɛyɛ nipa. Yɛntɔ nantwie mantam yɛ fie nti Nyankopɔn nyɛ hwee maa yɛn. Ae. Ɛna yɛn yɛnhunu sɛ home no a yɛrehome no, Ah. ɛno koraa mpo yɛ Ah. biribi a ɛwɔ sɛ woda Awurade Dabi, ase. dabi, dabi, yɛnhu- Because yɛnhunu wokɔ ne saa. wɔn a yɛde oxygen asi wɔn so no, yɛkyagye Yeah. wɔn hourly. Yeah. 1 hour biara Yeah. yɛkyagye nti sɛ yɛkyagye wɔ hourly biara ebi a wodeɛ 20 Ghana, 20 Ghana. Imagine 24 hours and all the days, months no ne adeɛ. Nti ɛyɛ adeɛ a yɛntumi ntɔ. Nti wo every seconds, every means kyɛ sɛ da Awurade ase. Ɛntwɛn sɛ Awurade wosa me yareɛ yi ma me a no mɛda wo ase. Awurade woma me kaa na woma me fie na woma me yere no woma me kunu no a no mɛda ase. Daabi, yɛne Awurade ase aberɛ biara. Nti ayowa da Awurade ase. Kɔ a wokɔ baa w'ahoɔden ɛyɛ adom no. Nti wosɔre a da Awurade ase. Sɛ wofiri studio pie abɔnten da no ase. Kɔ no amena bi esi w'anim a nka yɛpia w'atom a yɛyi w'afiri mu no. Nti ase da no a papa meda ase wae me ne m'abusua ne adɔfoɔ ɛne yɛtiefoɔ Ame, ɛne team ame, yɛse yɛda ame, ase. ame, ame, Enti ame, Kwaku ame. mawie ne sɛ na yɛ sɛ Daily Guide. Ɛyɛ nkɔ anim. Yɛkɔ yɛnim Ɛkwan di a dɛm, ɛkwan dɛm. Dr. Yaw Osei Adutwum a ɔyɛ ɔsoafoɔ a ɔhwɛ nwoma sua soɔ no ɔde to Ghanafoɔ nyinaa anim sɛ yɛn protect SHS no ho ban by voting for Dr. Mahmoud Bawumia. Daily Guide ɔbɔ krataa no ɛna ɛda anim wɔ ha yi. Nti wokɔ page 3 a asɛm no nyinaa wɔ hɔ. Na kane Ghana yɛma mpanin John Agyekum Kufuor nso na ɛkasa yi. Owura Babin ɔsrɛ wo pa kyɛw. Maadwo brɛ wo mmra mmarahyɛbadwa fie mu. Ɛkɔsii sɛ so na panin de nsɛm yi ato dwa. Na wotie kasa na na wohu sɛ kyerɛ sɛ akyɛw pa no na yɛbɛpa sɛ asomdwie bɛyɛ adwuma. Ɛno ne yɛhia sɛ ɔman. Daily Guide ɔbɔ krataa no abɔ saa amanneɛ no wokɔ page 6 a nsɛm no nyinaa nso wɔ hɔ. Na NPP amanyɔkuo frankaatuni Dr. Mahmoud Bawumia nso na ɛkasa yi. Ɔse Mahama economy record no deɛ so bad. Nti wobɔ wura mu wɔ page 3 a ne badness no wɔ hɔ. Daily Guide abɔ saa amanneɛ no. Na Ghana yɛma mpanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo yɛse Nyame yɛ adom a flower pot ɛyɛ interchange no a yɛyɛ wɔ Spintex kwan no soɔ no November 19th na kyerɛ sɛ ɛne yɛakɔ akɔ commission yɛapa ho ntoma. Nti ɛno nso ho asɛm wokɔ page 6 a Daily Guide ɔbɔ krataa no nso de saa amanneɛ no aba. Yɛsrɛ akwan no nyina ɔmo nya ne ntɛm. Weekend yi mu mefa Cape Coast kwan yi so Nzɛkaasoa. Eish. Hɔ Ɔmo a deɛ. ɔmo fa hɔ Awurade mfa ɔmo nkɔmmra da Ɛhɔ biara. deɛ. Kyerɛ sɛ da Ɛhɔ biara deɛ. wokɔ ba bi a wobɛkɔ service. Ɛkwan no ayɛ chippings no Etuatua hɔ. aboaboa yayaya no. Saa nso Shake, ɛna shake, shake. wofa fi poku ase amasaman ɛkɔ nsawam yi a ɛhɔ nso kwan no a ɔmo yɛ no nti Monkafra o, ɛnyɛ asɛm ketewa. Monkafra, monkafra ne mfuturo. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛnyɛ hɔ nko ara. Nsuo tɔ nso atɛkyɛ. Atɛkyɛ. Yeah. Monkafra. Ɛnyɛ hɔ nko ara. Weekend mesi mi ni adagye sei. Mesa akɔ Dodowa kwan no so. Oh, okay. Ɛno nso from wokɔ hɔ no koraa ɔmo fɔ Efi Ridge Junction. Fi- Wowura mu no na wawura mu a wɔfa Yeah, Dodowa wokɔ no. kwan no. Hɔ nso ɔmo yɛ no gyae. Yee, diversions upon diversions. Ɛkwan no nyinaa nwonwona yɛsrɛ mo. Mo yɛ adwuma mo nyɛ ne ntɛm na anadwo yɛ ɔmo nyɛ adwuma na adɛ light ni hɔ ana. Yɛ ɔmo nyɛ na anadwo bi nso ɛ. Ohu na ma deɛ na kɔ fast. Because chale traffic na no ɔden o. Wotena so sɛ na osisi. Amasama hɔ deɛ mu hɔ baabi na anadwo nyinaa ɔmo Na yɛ ɔmo adwuma. yɛ ɔmo nyɛ wei nso Anadwo saa. nyinaa. Mo yɛ Ɔmo yɛ deɛ mo adwuma. mo nkɔ so anyɛ mo nyɛ na ɔmo a ɔmo te kwan no so me su ɔmo papaapa because me kora from ha kora to me fie traffic a medi so from office anim ha Achimota no ma sɛ awura mu wɔ Taifa nom ne adeɛ hɔ traffic no yɛ na me su so me wɔn mo a ɛna Spintex foɔ yi a yɛse 19th ɛno nso yɛbɛ commission ɔmo nso ɔmo brɛ o. Papaapa. Ee, ɛyɛ asɛm a woto to so 2 hours wote Ɛfia nkran. me deɛ kyɛ sɛ Ei. traffic deɛ ne meyɛ fon nye bɛ sɛ My mete deɛ steer akyi ɛnyɛ obiara na na ɛne ne megyina deɛ. faako. Ɛnyɛ obiara na hɔ na pɛ. Ah! Dabi da obiara mpɛ. Na ma home ti o. Nti me Mese me se yɛn a yɛ kunu no yɛ adrɔbafoɔ no ɔho hwɛ sɛ drɔba ni Nyame yɛ n'adom ɔyere ɔkɔ ba asomdwe mu a pɛ hot water bi fa massage ne nan ho na ne Yo. sisi ɛyi wote Ɛfia- faako na Ɛfia, osisi. kyerɛ wɔn mo, kyerɛ wɔn mo. Seriously, Kyerɛ wɔn mo. yɛn a yɛ kunu no mu drive no Kagun. like ɔno deɛ ɔyɛ driver Kɔ. n'adwuma no Kɔ. Me dɔfo papa bi a wuti mu ɔbaa me sɛ ɔgyegye no so pɛ hot water bi na fa massage ne nan mu like ma ne fa ne nan nsisi nsuo mu kakra nkakra. Oh, na ɔntumi nna because chale yɛkura yɛ deɛ 2x4 yi a yɛde kɔ ha yɛ aba kura mɛba na ma brɛ na bɔde ne nyinaa brɛ. Wote nka wɔ Wote wedeɛ. sisie no me sisi hɔ nom na wɔn nan na wɔn a yɛ change change ne deɛ wɔn wu koraa. Automatic. Wokɔ. Wokɔ baabi a gye sɛ omia brake so. Oh, chale chale chale, driving wɔ man yi mu, titiriw ne Nkran, ɛnyɛ asɛm ɛnyɛ ketewa. Ɛne wɔn nam long journey no, Awurade mfa mo nkɔ mmra. Na mɛsrɛ mo, yɛ a monto mo bo, yɛ a Abotire. monto mo bo. Hwɛ no, adeɛ yɛ esi wɔ saa gyegyeti hɔ nom baabi, wohwɛ sɛ deɛ adeɛ no tena ɛyi Toyota Hiace fue yi sɛ no mefiri wi ni ba ɛhɔ nom ba yi saa o, speed bi akwabani bi de ɔde bɛsa yɛ bɛsa ho ho no nam sɛ na wokɔ yɛwie Wokɔ. akyire ne yɛnyina aba abɛka ɛkwan no mu, ɛnam sɛ nyɛ ni. Yɛnie. Nti wokɔ he? Yɛnto yɛ bo, yɛnto yɛ bo. Ɛno adeɛ deɛ esi wɔ saa gyegyeti sei, Kwaku, yɛsɛ obi angu asa that time no deɛ, yɛbɔ mpa yɛ sɛ nyɛ sa, but epira no a wɔn apira no ano ɔdene because ɛne trailer na ahyia o. Nti imagine wohu yɛ yɛwɔ a wote wɔ widie no mu. Yɛsrɛ mo, momma yɛnya saa notion no a yɛn afe ne kɔ na awie yɛ a yɛba abɛto aba no sɛ ɛnyɛ saa. Ɔbronsam- Hwan ne hwan? ɔbronsam Ɔbronsam bɛyi ɔpɛ mogya ɔne nom. yɛn ankasa bonsam bi ani baabi a yɛyɛn a sɛ ɔdrive yie, wokɔ bɔkɔ a ɛde wobɛkɔ. Nti adɛn ne huhuhuhu a wotɛ so wo kaa sɛdeɛ yɛ yɛn nso yɛkwan yɛnkɔ race wɔ so, ɛkwan wei koraa wokɔ normal koraa ne da ase na wo race wɔ so. Nti mom yɛntwe yɛn ho mfirim na Awurade hu yɛ mmɔbɔ. Daily Amen. Graphic, mede toa so. Munyae kaa bi wɔ paa, wotie ne su paa dede ne speed bi a wɔrekɔ asɛ nikanika ntwatwatwatwatwatwa nso no, wɔkɔ speed ne brake nyinaa nyɛ woyɛ na ɔde akɔ sam obi ɔte ne baabi dwen ne ho. Yɛsrɛ mo, nto mo bo ma yɛ na yɛsɛ wɔgyae ɛnora anaa na wɔtwe awie yɛ ntɛm mining company foforɔ bi a Chinafoɔ deɛ yɛma mpanin so akɔ inaugurate. Nti ɛno nso ho asɛm so wɔ ha. Ɔwura Kandapaa nso wɔ page 13 Daily Graphic de bɔ krataa no, wɔn hwɛ kwan a wɔsi yɛfa soɔ na bambɔfoɔ yɛde etu wɔn aseɛ, nipa bi a wɔn dwen bɔne esi eyi wɔn firi hɔ. Asɛm yi nso yɛka National Farmers Day no, President nso de ato dwa sɛ free tertiary education for cocoa farmers children ɛne ɛmo dɛm. Ɛno nso ho asɛm wokɔ page 32 to 49 yɛwɔ hɔ. Cocoa price shoot to 49,600 a ton, ɛno nso page 13 deɛ ɔbɔ krataa no de aba. Mampani dada akofoɔ nso ɛna akɛsɛ a wɔsrɛ sɛ Owura Babin ɛkyɛw pa ma asomdwie mmra. The New Publisher nso deɛ ɛno no. Nti Kwaku, mmiɛnfa nsi ha na yɛnkɔ ayi birthday.